President saa act na ɔ ɔ ɔ enact no, ɔsi punishment a yɛde ma galamseyfoɔ na yɛ up to 3 years according to Minerals and Mining Act 2006, Act 703 no, na ɛyɛ up to 3 years, ɛna ebi nso yɛ between 3 and 5 years. President bɛ jump no from that years no to 15 to 25 years. Eti sɛ wonni license na yɛ kyew sɛ woyɛ illegal miner, wo wobɛkɔ efiase 15 to 25 years. Ɛyɛ President Akufo-Addo na ɛ ɛ ɛ ɛ enact no into law. Eti with this, maame, mbisa question wɔ ha. Mawie me four points with deɛ maka nyinaa yi. Yɛmfa the last one. Wofi sɛ Attorney General, knowing sɛ Professor Frimpong Boateng report no, sɛ ɔ act on it na nkɔɔfoɔ a wabobɔ wɔn din, ɛyɛ nokorɛ sɛ mmara no wɔn abu ɛfɛ abu galamsey mmara a, sɛ ɛwɔ sɛ wɔn kɔ efiase 15 to 25 years anaa? Exactly. Eti edi akɛse a wɔn bobɔ wɔ ɛyi, Prof bobɔ wɔ ne report mu no, wofi sɛ Attorney General bɛgye atum ɛma ɔde wɔn akɔto afiase? Never. Meanwhile, small scale miner yɛ a na ɔne wɔ kɛse yɛ a metie ne briefly sɛ obi ne license na ɔkɔyɛ galamsey a ɛyɛ illegal miner yɛ. Kofi, before I continue, onim sɛ nipa bebree nim the distinction between the licensed small scale miners and the illegal miners who are called galamseyers. Nipa bebree nim saa adeɛ no. Obi a wagye, yɛwɔ license a wotumi gye na license no ɛho frustrations a aban wei de wobɛ go through ansa na wonya license no ayɛ no koraa no, yɛwɔ wɔn a wɔde ma wɔn ɛna yɛwɔ wɔn a wɔmfa ma wɔn. Mmɛmɛ te America ha, menim ne nyinaa. Na maame, ntoa so. Enti knowing sɛ ebi mu akɔyɛ galamsey a wɔn wɔ aban mu, wɔn hyehyɛ Chinafoɔ akyi, ɛhyehyɛ Ghanafoɔ bi akyi a wɔn yɛ galamsey no, a Prof a ɔno yɛ chairman of the Interministerial Committee na mpanyinfoɔ sɛ bobomokyi afiri nsuo ase bɛka sɛ dɛnkyɛm awu a, yɛde n'akyi ni ana? Daabi. Eti sɛ Prof n'ankasa aba abɔnten abɛbɔ nipa bi sɛ nipa ABCD a yɛnim sɛ nsuo sɛe, nsaase sɛe, tama yɛde ban ne to so a wɔn a wɔagye license ɛti fi wɔn nyɛ adwuma no koraa, still na nsuo ne sɛe, nsaase sɛe, Chinafoɔ yɛ adwuma a yɛnim sɛ mpanyinfoɔ bi ɛna ɛsɛ Chinafoɔ kutupa ɛma wɔn yɛ adwuma no so, ɔno aba abɔnten abɛka sɛ nipa ABCD yi ɛna ɛhyehyɛ akyire a yɛgyina akyi nie. Ɛsa ɛka kyerɛ yɛ sɛ evidence bi ani hɔ. Eti no deɛ Attorney General yɛ no, ɛyɛ adeɛ a ɔde edefend mpanyinfoɔ bi wɔ aban mu. That is all. Na me nua